Oba Ghana, your queen mother, your Bahima, your new queen father. One of the house of cheese, I said, since you tell my po, I said no could do Hokrana, therefore so I can read the house of cheese. I will lawyer, Judge Paina, only a president. I didn't say only Mumra, or the Mrabayagmano. The priest called Kenina and one Yagma, or about to baby said, or did your own vacat uncle. Sir, Ubia Oyen Patafo. Now, the Pammy Nuaku, we are out of water, dear Gua, who are according to Kanoko. Santo Kachin with an Ancase, Tenase, Amanakoswa, Yadia, Ebebasu, and the Asabasu channel. Bravo, I in some good one, I cosulino. If you don't mind, our president. Abusia ene so na najima bedu Dormaahene asan boawuram ewu Nsoatre ene sen Nsoatre fo na matsankonwa atena se wo mo se de hyebranti a wo mo zusu se wonu betumi aso wo mo na no mutuo mu na wo mo aba abaya mamanya mane ese efata de na si so na ya gazette no wo Bono Regional House of Chiefs no beka wo mo ho na otuma hwe Nsoatre man so no Bono Regional House of Chiefs no almost so mpene na Dormaahene omo aka ne video nim se wo hye chire bi na saade na ekoso de ekoso wo sampa no se wo si kan ye edidi achire ko menhia nanom tena se kan ye ko court no nyina ebubo no no wo se chinchina won ti ase no adekro no abiasa pie mu Nsoatre wo mo akọ no house ho no mo akọ wo mo de akọ appeals court akoka na Dormaahene sa pagya asem de ko Supreme Court asem emfa ne ho obusia yenkoi na yenkoti press conference a Nsoatre Traditional Council no aye Nsembi ekoso ewu Nsoatre ahensemu ena be hia se ema Nsoatre man Bono man ena Ghana man nyina hu babi aseni free na babi akuduru ase bi ka bi a wahu se no besi aka no aye busumi nsia no dai to so dudu nwotwe aye pimienu enya dunu baako ena Nsoatre Traditional Council eya amamre ene amane nyina de odefo ina transport so minu esi akonwa so sa akonwa sie we achi no ena Nsoatre Bahema ina na samakasi ababio ode ba se onti ase se wayi dipa baako ede amanya nananom Traditional Council no aporo mprensia na ya mfonensi so na yakofa nipa bofo na bi se omanyene sa asemi nanahima ema so ede ko Bono Regional House of Chiefs. Osamane Nana Nkobia, Nana Jasi, Nana Kultri, and a council in or the mine na every season so needing count. I said we didn't work on your bar, copying say, and I human film, Ben Fimu, any chini. And what you know, the Yakoba and say, I had such a treasure council, and a yellow also. The course says a himano or dear call, and where would ya? I said no. Nina Swan said one for beer and also knew only an enemy. And one for to me beer and she be answer. And as one for beer, my cancer no say on an air to Salmon Sono. Salmon soon we a course no. A year it would be a penno for Sajay crying. Eba Muse opposite Benjamin now or twa himano naman sono so. Nana ye ne se masakwa no a enye yi ebi se onye hema no kwa ne busuani ye di obi no amfa na cancer no ho ye to aso se wamfatumi bia krata ama no se o megina no on twesa ama nso no nana ne ka se we nyina wo Bono House of Chiefs ema beti committee na no ma hemfo miensa aya nsoko man hene Sumahene ena wanchi man hene tena asemi so na eduru se bebu aten no nsoko man hene de ba se onimra bia wo ho a obegina so aka se potaje kran omegina mu se ba hema na sinamu na omatwa manso no na ya Regional House of Chiefs ba belo ya so a otubefo ewo mrase mu no ontutu befo se mra bia ni ho a betumagina so amana beka ho ti se be ya nka benyini gina nchen na ase ne enkoda ba bia da nanso Sumahene ni wanchimahene de agigirem se mra ho se mra ni ho be behwe na bama ade kran aba begirem na watwa hema no asemode ko house no so
Sasem we buy no na hu ni se nchenche bi no bepese bebu. Na ma sasem so e de call National House of Chiefs. Se ben hwem sasem we no kwadie bi wom. Se obi a on fa se no kra obetuma be gina mi se obetwe sa amanso yi. Sasem ya koso National House na ba sa nananom ye se we be krata even still proceedings. Na be the American House no se be ya bentimi ntoa aseni no so. Nananom lawyer for no e de sasem monsi e modi bank pre no. The Regional House of Chiefs se be asena kodru ni every court kitwam akodu court kesim. Ti be ya be gana court kese ne kasem no. Sasem wi ina achi no Regional House of Chiefs ayese Nsoatre man yempo asena kodru hokora na be for so aka Regional House of Chiefs aba press asemwe empre bibiri enu atikra na no ada bosumi numi data sonson be sam fa yese mra asema ewo National House a yaka se bi egua no be atincha be ka no osunyan asada no so no ene be nhyamu die bi hia e dine betu aseda ti ehu ni nti a asemwo court kituam ne de court kasiem na court kasiem na Abraham krata asa be di ho timnya mosumo eda yempo mbeka sa asemwe enu achi no aye 2024 no nananu ye krata efe ni mandamus se yenye na nkabemfa na nkrata nko National House of Chiefs na nkabengeja tene se Omahene ni di mra nkrata mu Sumahene High Court anyi sa asemwe ya atum nananu nsantu anamo e de kwa Peace Court a ewo Kumase sa asemwe hono anche bese na otwemiensa be bosomiensa etwa mu no 19 for March 2026 na Appeals Court muya ba de ba kire nse na mra bia nsiri kwan se bentimi gazette no ti bono Regional House of Chiefs be fa ne krata anko na benye ho nyima nyina na be fa ne gazette krata na emma no ne di ho bie no be de ba muya ni se Potaje kura ni ho kwan ba bia so timbe gina asem so beto ahema na amanson so e be ka asem bi de shemu se oba Ghana your queen mother na your ba ahema ye ni queen father nti sad no ye no de eni mra bia nti babo atu agu na namra na omedi ni hene na Nsoatre man enkoso sa ni mo ina course no Bono Regional House of Chiefs ayese bentini obi eka aye wo lawyer judge panyina oni ye be president ayi ni se oni mumra odi mra be adwuma no ya Peace Court kan ni na no fa ni adwuma abato ba bi se odi de on vakrata no nko na ase no se Nsoatre man na no yempo obasi aka no Sumahene Regional House of Chiefs sa se mu yade a ha Nsoatre man na ha na no nyina nti na hu bi na no nya bi se ne ese ma nipa hu ne ekoso ne ni se Appeals Court nkata ase be mpa CD forms no nko no nkese nka kodru ho a na ye kasa nkese bedi na no krata a chene senda dada na so samre no ano aye Bono Regional House of Chiefs no e sorry se okwakoya p obi a oye ntangina fo se o ka se no oba krata no kwado nti ase okwakoya p we appeal ko Appeals Court se be kwakoya self execution se yi orders na buy no be fan to copy se be twamanso na wie be share da ama nananom ekoye ekodu wa Regional House of Chiefs ama ubi ama ene ekoda di se be krata beto se sasma be de ben ba twa san di banya me ye self execution ni bi ti ba twa san be de ben no so no nananom amfa na hogunum be ka se sad no wa se be mere makot no je 150,000 ka editi abe ibe ntiami mana nananom na be mfa nkrata no nko ini sasa asem we nka koda ba bia da ebe ne numa chi no ne eti ya ne se Regional House of Chiefs na ye ni se be ye patafo a be gina mienu ntan no be so ba ase asore se be de ase na National House of Chiefs akotwe sa amanso no be de akọ Supreme Court say ase no di Supreme Court a ye be ka ho asem ye ni se we ntangina fo de anka onyina ba ko chi ya da ase na ko Bono Regional House of Chiefs akọ Peace Court ewo National House of Chiefs ni nyina no Regional House ase poja ase ne se bankasa be gina ha mo bia o
Ija also ti ase na ko Supreme Court. E ba de nananom a e won Nsoatre e de Nsoatre Traditional Council a twese amanso no. Da se we nananom dwene ho a enye yi. Se obi a oye patafo na nipa mienu ako uwie ya wawro watade agu ho a wa kwade ntokwa no ko. Sa ntokwa chen we nanan ka se tena se amana koso a nyaade a ebeba so enne ase aba so kyena. Ni na no me kan se yabakose mu no ye hu se ntangyinafo bia abegyina ho se oje ntokwa ako ana se obi a referee a odi ball na waje penalty mienu ama team ba ko se onhye ba ko no be se penalty mienu nyina wie ya referee nkasa awro na atade agirim se ono nkasa okopegu ahye ball ba ya ode atunu bo okopegu ahye sa se nwe yenim mra ewo yenim ba bi efiri eno ma ni ma yesia nananom na ya kan se ye wo mra ewo homa bunu hafo regional house of chiefs nko ana se mra yo Ghana no ebia no ye nyina ye DC ye nananom ye hunu se bunu hafo ahinsem dodo no akoso nyina no ebi Dormaahene a o ye president o le na tibas Sumahene e nananom a wo house no ye ba ye a kire se bunu adu a endwiri nyina ebi ba no be dia ba na o hwe Nsoatre fo ye de ya sema ye kan ya edi ho adanse pepe na sa asem we hu no nananom de anobisem akoda mampanyini ene minister ohwe ahensem so ene abanyuma bebre se ba hwe ye nsemi mu na ne se da no be man na ho maye ye wa twene mu aye hwe babia sa nsem we ebisi ne ye kan se amahene wo bra afu nyina no udi egina nsege ni a ye nyina ye pe Dormaahene Sumahene wanti Mahene Nsoatre Mahene ne yemfo akari nyina no bienu a ochene yonko ti yehu ne enti a yasema ba sa nipa wenum agagina nse ba be di achi akotwa manso eni Nsoatre Traditional Council atwa manso o Supreme Court e ba se bonoman eti sasemu ye koi Ghana man eti na mranimfo a wo Ghana haso mu ne yekoso na ekoba se ka se ekobi a ose bono afo a ye tere yensa ye hu babia ye de beko anuanom sansen we ni ye nananom Nsoatre Traditional Council ye hawo aye pese Ghana man nyina ate na bia agu ate e woni tim na ye hu se kira bi bono eto benkum eto ni phone ni ye hu nipa akofa baaye e da mu nyina ase ye bom pae se Nsoatre bekoso na bono bekoso na Ghana man so akoso e da manse mu baaye yo Mahene e wo krum ha ana nanom aya amamre nyina edina siso we ebusua nti video no na yekoya yekohwe no yenko back to said ye musie hye omo nsem no ede efaye no wo mo se ohima no no ni no e ka asem no ohima no a na wo mpena asem ni suntie nam soma no de kodan bono regions of chiefs no ohima na frim enka as a president a woda bono regions of chiefs na no asem we da mo ntem no ebra ababeto honom se mansun se wo honom no ohima ni mpoti ase no na wo senka mo hwe ema asumdue tumi edai eba fine asumdue tumi amba nipa no a wone omo etwemanson no ohima no ne Traditional Council ne twemanson no a wono no agina mu denden do de asem be dan mo no wono no afirim etinka wo firim yi no e wo senka mo hwe tena se na mo hwe asem no mu yie pa se die ntia na ma omo no ohima no etwe na die ne die ntia no ohima no prince de hye no ebedi ade no adentia na die be ntina omo rejecting no 3 times 6 times Traditional Council no rejecting no amamani amani ekwan so no hima no wotumi se obetran se adwudwa ato no nyina no yi ba ko de ma asi ahene ne ato ahene fo no na wo mo a kire se we ne epe anase we yempe no na ohima no yi no de command no Traditional Council no wo mo nyina se wo mo mpe esan se wo mo ho bibi wo no mo a se bia ye kan bi enti no do mo so project yes asumasi ne mfani ni akonwa no ohima so no so wo mpe no enti ene na de be enti na ama we nyina aba house no na wo se mo hwe na moka yentumi yante ho hwe yante kutame asem nsa kopie mu e wo court ama court ka asem no court mpo hwe mo se o be abrante no no gina nchen no so ohima ewu nto bugina maka asem de ama no no ohima amfo obi ansina na emu se o meka asem ne fama no na ye no kran so ohima anyi obi a na sipako no so be ka asem no na lawyer anase bono regions of chiefs mo aka sam lawyer ni aka
akyere mo say eni ho kwan ni mrem fisi nipa kon won funa chi enyi obi ase won ka asem ne ma no a edi enti na wasa wo giem keten se chinchini a nipa no ya ono no ya asem ma na chi na obeba ne de ne ya no mum nyina mu ka asem no esan se baby na Dormaahene gina bi Sumahene gina won Sumahene ka committee ne wonti no wase chinchini ya nipa kon no si ebo ni di o si amoni di o no sa nipa kon no ano yemfa no enyina mu won ka asem no adai kese baby ya mentimi ho asne ho ye ne hwa na Dormaahene ni Sumahene no wo maka no wo mo pe fisa committee na nipa miensa course no so Dormaahene se da bi enye ne sa se nipa no ono no gina mu wo ka asem no wo anfa na chi enye obi a edi enti no bi ono nya busuani import ne ba bi import chinchini a oba be gina maka asem no fisa ya no ma hye kutu pass wo be gina mu no mbeta nchi ade na wase basa asma ba house won tumi anka akwa appeals court man tumi anka mo amasan yakọ appeals court say mo nkofa CD forms ne nko region ne en gazette no mo se da sana sampade yeye yes mo nkonom goza mo nko gazette no e wo honom mo anko mo fa forms ne nko ne en gazette no mo fa forms na nko CD forms a court kan ye sampa ye te ha na Dormaahene mfi waso wan gazette no sana Nsoatre so aye appeals court say monfa CD forms ne nko na mon gazette no as paramount chief of Nsoatre wo se wonye afi wasa file for a still of execution e brand so ko cancel no wan san ko ene no contempt che wo ye bo kadima na no matan konwa no anso ho a asem nyina akwa wie ka ye omunim so mo ba gazette no na wa ba be swan ma bibia ye kama no a wasa apagya asem de ko Supreme Court adai obi asama banka wo de nka wo nhwa ha wo gye finfin na nka wo mo twema nso no nka asem bia ba traditional council bi mo no mo na wose nka mo transitional so dwani ba no afa de na Dormaahene wo no gina ho no mo a wo ne council no e twene den for personal interest bi nti hwan kasa na wo pe no die nti na obi de hye obi akonwa sam obi ahensam house president a wo no nsi hini nto hini no opese wo wuramu a e mo wo mo bre wo konwa ba kopa mu si ho de ono sha manso twe na sekrampo no wagya hokọ do sha se no krampo no wagya hokọ we de wa odi mpo na wo mu sei moa bono mantem mu Nsoatre ho ne wo we de nya santimpo no beka se ye hu ahim bi ntina wesa enti ye usu boni ankasa ahyawoma obi oye mra nim ne unim mra enyu mamani amane se de se ne fata wa wo ye nimpo tu for advice so say ye nya ne sa wo se chinchini a house no lawyer according to a press conference no almost a house no a lawyer ni ne kire say ye nya ne sa se nipa wo ka asem no wa funa chi anya obi antimi nto aso wo se da Sumahene se da ani wan chi Mahene mo se mompene se mompene no de no mpese esi fi se council no mo ne team no say adihye no mo pen ni wei ono no mo pen no wo mo ne ba betena no mabusu no mo ne ba betena ma ye adwuma se ye adihye ni mo se da je se hwan pa na mo pe wabusu ni se o medi akonwa no hwan aka se na mo hwehwe no ohima nipa mo ne nya ni po no mo de asem o mo de nipa ne bre no amama na mane kwan so a wo se nka hemfie no o mo ka so mo si Kumase mpo o ti Kumase ena o mu yi dihye Kumase enti die pa na se wo hwehwe pa se yenye fi se Nsoatre no Sunyan West bunu hwa na wo mo amu diem na wo say ni say die adai ye tra bi anye bi obi ya na ye fese bunu ho asema ba na chieftaincy ekoso bunu ho nom na airtime bunu ho nom no nko ano said ye ho si huru so no all in the name of a leader bi or no friend no say president nti no ba bi obewo bia asumdwe ni ho ba bi obeko bia asumdwe ni ho no ba bia asumdwe ni ho no ye beka se bunu house ni nyina fi se mu leader na kwaka beka mo nti ana no ma wo bunu ho nyina de house ni nyina ena se nkofo no ene mo nya Nsoatre nyina ne mo nya fi se house no de odimanim no de oye mo no de odimo fa no ho na musu mu bedi so yati committee na wote ye no or the committee or no interest wo ne nkofo no do mti committee no na fa Sumahene si committee no Dormaahene beka no odi so enti no anya obi na wo interest wo bono nsem mu na ya na to da bia nsem bo ho ahomete hwese da ayi atankonwa yi ekasa man so ma twe no mfie be de wo ho adai all in the name of one person all in the name of from was a president
na president ntinka wanya anka be yewe a wo ye wo honom no ana Bono Kingdom na pesa wote wo honom no ye transe ne ate Bono Kingdom na anka da bia me kase ye mfa ma no na Dormaahene ana abato no so be so me ya sa to asesa no ana nanum bi so ba be kam ho e wo house ho na no Dormaahene bi enche bia o me kam ho house honom no ba be duru honom wi a fear pray ne call ne ba no na nanum bi eba no be duru house honom wi a ene ye be hwe so okunkon honom ne ye be hwe wo house ho so they also mra de wo nya me ate say enya dia obedi mra no so ena oban so na aba nti obi aso ntimi nya wo hwe ena de wo pa bia na wo ye no honom nti koso na ye na mre ne beso abato ne beso ibe pagya no bia be kam ho ne ho na bi hu se house honom no amaganya magabe hia ye bi hu na magahoho so ho honom ADUMASA TV me din dia Sumahene kwaku na wa comment ya subscribe ya share handles ahodo ni na Facebook TikTok YouTube ye ho honom ya no ato ayen na on so do adwen chat on me de musia no bepem de be se hia makram